Ashofo me mama kwaba edi ba emergency Ghana TV eso enenso yasanso edi nhemu ewa ha bio bebusia mo be kai story bia me de ebeo efa mami bia one ne ba ebe pie mu ewo MFK anim na sema mo de ba ye ne se sofu bi aboye mami beye na enam santi no ne baba ene ne enkasa esanse sofu no ese mame no ena oye ne baba ne ba ene nana no ono ena oye ne ene ne baba no eni ni kru abepie mu ewo fidiem ha se ntebusia ye nsem anye ko ne nkohwe video ne ye ntie mu nsem channel so be subscribe na wa like na do comment so aba comment section as ye nsem anye ko ne nkohwe video ma me na elder na no de bedan ye se gidi sofo abone bayie ye friend na se na se nso kesi su dua omo ofie ha awo mpacho won te sen na no case na de bae we eka ho nansa yatena so moma na se ntena sentem emame na yento aso nkwaye ni producers mesre mo amoma se ntena sententem mame na yenkwaye nim awo wase ba na no wase de asemitu yenim ewa fidie so wona wo baba ya ni nyina ne wo mo wa hanti no ma menko wo nchen mpacho wo mo we producers abusia ye twen ama asew ene ma mene ba no aba betena se na yakoye nim ti mesre wa monkeka mo ho kakra ma me mesre mo ani die mo monkeka mo ho kakra emfa ma me na yenkoye nim be me na no wase case a ode beto ye nim ne ye frɛ wa fidie so ema enkomo ani ye dia isimpa cho videos na ye ready a wo kasi su dua sa wase na ne kan nanu masem na wakonta ya wote hoi wase na eye no be ma oda su gina na so mbacho kasa kese kakra ma me oda su gina mu se wase eye beifo na wo na eye wo yire ene ne ma no mbacho dedi kan me che wote fo nyina ye tie ne se yewo evidence ni bibia ye de wunya kan bibia na yakọ evidence so me bisa question we nyia no eti wi ya no a ene yakọ evidence so ntimba cho woda so gina mu se wase ye beifo wo na ye wo yire ene ni nuamo me pa cho answer ne se me kote no gidi asori emu na me kote ukote se wase ye beifo omo anka anche ne se maame ne ye de ye beifo no mo ye den oho no se BBC a omumba wani mu meka nchewo ba nanu wasama me ba nanu wo wasama wo kan ye na mimi gina so e dia bisa question say wo kasi su dua o se wase no oye beifo na eye wakonta ya wote hei me ba cho kai se wo kan asem na me bisa se ene ya wa bai wo da so aginam se wase ye beifo wo da so ginam e dia nyina so na wo because asem ni siye no mebusuafo ana oba na busuafo yinina ekuhie mu o man na enam so oje aware no ono so wa atwuma ko fo idua enti ye ne kasa ye no na maame no me maame moto man se akora no o ma hwe ni bia wa ye de wa bre enti saade a maame no so o monye de o monso hwe ni bi na maame ne gitu mu se akora no no kre on na ya akora ni sa na wase ejitum ti aka no wase o kama ame no aye hu nipa kro ba ma se ojitum se ejitum ewo wanim ewo mabusuafo anim ni elder bright oji aware no so anim ema my wife ni ma ni bram penifo bi nso we de ebeja no nti omo ba ye no na omo so before say ye cry ba na maame ni omo edikan de ma se no omo edikan de akasa nti mbacho evidence na wo kan we mbacho ni nyam de ma producer mbacho mama yenya evidence no oba pa ye fro sen Basha frame Doris ma wo say ya ble wanim de ntia mbacho me na me request yeah won't me request because wo kuna nim nie wo maame nie wo nua ba ma nie na enkomre nyina no wo na wo sha ase because wan ko kan kire wo kunu ante se wo na aso maame ye baifo a enka emma medu san pempenso we enti no wo ka se ye ble wanim a me nti ase de enti na se ye ble wo kuna nim nie wo maame ye nim nie wo nua ye nim nie sabio wo ma nim da so no ye twa muti ye ntwa obi eti wa ha enti se wasi wo bo se wo maame ye baifo na wo kuna kansi so de a yakata wani menye yie mbacho membo ni beye na mikunu sombo ni beye ukuna bone beye se sia ukuna je atum
wabone bayi nchemu wo ho me banti na me wa hanom e ko nyina no me na me bo meka ukunu na yakasa no bayi ye de no kra e betu oyire so omo ne ma me bayi de wo bia o so ka eti bisa no de ewo mu no wonka bi obema bisa oyire de ewo mu no wonka ma me ni bia no aka yeti o Okay. Tipa cho mu mie nanim na wonkasa na ehu no meti o mate edu time esi e bia na ye bie ntikasa yeti o meti o papa. Okay, mpacho we de America kreni na say Bacho mi gusu twen evidence no producers meti o papa. Me call one no emu ye den ne ade. Enti eno krechi no na me eya me koye ejuma. Enti me kwa na me de me ba na yeden. Eja me ma me na me ko. Enti se me kwa na ono no de ne kosa asori honom no. Ebi o ka me nya we. Enti that could be no or the ne kwa ba wa me kan de wo ma anya den. Answer me. Enti ne next day bi omo ye no mo ye program so de me di na chi eye odifo o gidifo no. Enti eya ye ko eya title nsa frame ye be ye program. Ye ba asori ni bi omo ye programmer. Enti one time be a call ye no na omapon asori na menim se gidifo so hu omo frewa omo kan wa asem omo mpese obi be den ebeti bi. Enti omo mpese obi bete wa asem to omo kagu wasum but as ye pon ye no ma frame se membra no ma frame ma me so ombra. Enti ye tena ase enti de ombusa ne se enkomo ne kos no ombusa ma me se maame ona na ya rewu ni hu bi e na o se there bi ombusa ne se 2 or 3 times and o ka se there bi no e na afa de ba ko ma odi for panyin no o ka se sa de ya maame ko fa nyinua mu nyina anya de embra o bisa se nyinua mu ye sen no kan e no se enti me da no me mente ase na me enti ne ma bi ase enti me ka o timis de so free de no person o kire enti anu ko cha na enti de ye pon asori no akoba so be kwa fa nyinua ma be no na ye den ye chin enti ye pon asori ye ko na maame be ka se omo ka se akra no yare no enye kwa na omo ye ombe ye akwankyera ma no na akwankyera no ombe ye ama no de odim hu bibi obe den obewu eno ne ko ende ya de free asori ho enti ye ko na maame be ka se maame akwankyera die omo ye a mewu na mse ma obewu sesei wasemi na me una mse adan insi sade no pa de me de ma fan kansem ti me na mse ma me nkasa hu be wu sese wo ya de ma ona na se we die enti me de chocolate cranti na ko yete se me de na me de akraniko hospital fisu ne sa ne ma no enti o ma sa se me ko dae no na wo ho na ma me nsoko na o konti me na me nim se me ma me kra akọ afa ekira akọ ene asofo na ko kanse onim hu bi omo ye obewa na se wonu udi nkomo no okwan so no wasan afa ekire ene asofo na sa akodi nkomo agye atum se o na eye ne nana no pe de me mete no okay enti okeka ya sine nsamo de obro bebre so ma me enti eno ne evidence no ba che de bi nya bote okay na me time na so enti na me nya bote no me atimu me nya sister penyini so no do nim de ko benyina ba na omo person be den omo be ka kire me enti ekire kra na omo ka se ye be ya de bi ama akra no na akra no se na ma me ka so omo be boni tuo ni adade no na omo be kwa koye omo kwa ko tutuo ni adade enti me de me omo ka se yo enti de ho aka de ko ne ye koye ne ma bebre enti na ade bi wo ho e wo senka omo ka se ma me ya akra no beto ba ma me ka se onye de omo wo afena bi akon se minim se wo ho agidi fon me nko agidi asori da enti isto omo ka se me ma enti na omo so onsom na ma me se ono de onsom so na wan sa ade nim enti sofo ne kan se wo ma me nya beifo na se nyo na eye ne nana na onsom sa na narration it sa onti bi ba de akwancha na o se onye no wan so na o ka so e won pa cho ya mpa se akwanchire no mo ka se so afena bi mu na so onsom me ba na bua mata kai no mo disi o ma no pa cho se no ya tie ma me no e de fuma esi ne bo me a Mrs. Tapani na aboni Mrs. Tapani na aboni madam paso manenka me mama mi tie ni nyina mi tie obia anytime ni kunu me ma sha da me nyamu kura na ka me pemo me pe the root ni kunu ana so oni so for ba ko na yire me the root ni ne de nya wo sister iba na me ba wo sister iba ene nam ne so a
and some way nyina ba so that's the root nti so person can bro for there root ni nie enam meba enam wo sisters ananya ono ne so na enam ibayibo ibae enti ono ni root nti root be biem ba so nti na mama meka so mo de poma abobo no no me de honde na me ni oba narration na meka show no nti ejire kra na sa yetu asem no ene yesa ko share sorry and almost say still na just say me ma me ye dem me ma me be kan sem bebre na mo keke bi kire me e ma me nua ne pa ne betima aka ne yi nti one time bi na me nua me bete ye no because me ni ma me ye close pants na me nua mo free say am bete a me disappointed nti one time bi na me sister friend me and o say yembra nti ye ko ni fe nti ye duro na obu nkotore o me ni me kuranim hwan me sister na me kan na se na otimu no and o sha se o kan sem say ni say na ma as ma aye na say ni say na wakanti me osre me ye fa ne say ye ma nti ye de ye twa so kora ye sha akra ne yare ye twa so nti e wo ma afede e ho na ye order ba akona na o kan da bright no e ho na wa kɔ ne ho na nti e da no ye e da no so na je ma ware na utwa so no na ono ma me ye fine mpacho na enye kama sabi because enti untwa so no ha enti mpacho de enti mama mentwa so kara ne say ye kuhia ye e wo elder ni feed oje ma ware na chesa asem na ye hu because me fa ne say akra de say obecha wo say ti me de say but me mama kan jidi ho no say akra ne de ne si ya nkasa oh me fa ne say o che ho ma se kakra awo kan wo ai na on ti member nti me na me fa ne say no no man ti doctors can say den oh doctor can say chana wa che no nti wo no osuyi wansu nti na me ma adwe no nti me da na me gya me ma me mode nti na ye hwa akra na yare nti e wo ma na me ma me esa akọ eda bright ni honom ena no so ko kansem bebre nti na me kra me nim say me ma me kra akọ eda bright ni ho akọ confess a kire ne say bibi say won so no omboa no na elder no so no so person obeka kire me but da bi ohumi na me bom pa yes ha nti da ko bi na ye ko hia ye yekohia na maso ene mi kunu mu nyina yekohia ni mi nua mpanyimfo no yekohia na omubusa ne se asem abeto dwani na maame asem no nim hu bi na maame beka se ayo nim hu bi na akra ne kon na yinti mi ncha no ode aba na ye den e boy o kan wo wani are you sure o me fanto ne so do utimi kan sa asem no na maame na maame o kan say akra ne kon no de aba na bo no na wa ha recording wo ho maame dem producer me ba awo maame mo recording we na yentie maame o kan say akra ne kon no na de aba bo no o kan wo manim Canada black ye na o kan wo ho yanim black no ne busa me question obisa me question say wo ye akwala de den na me say oh wo no na wo cha ya e ma de basa da man Canada black let me ba oboa sasa na o kan so de aba na bo akra no e wo audio ni bi mu audio na e wo ha na me ba ma minti bra panyi ba ko ai friend ko enu de ni na me maame no e be ka se akwala no wa hela wa bele akwala ne ba amonso ma hwemi nti wo ka sa no na eda blind edu sa me se akwala no de Lawson FM akwala ne hwe no ni yale no ni mu bia na sa sai ana me so akwala ne yale no ni mu bi nti one day omu anya awo mpacho hwan na ekasai hwan ne na okasai me pacho eye wo a okay mate mame nto aso ni mu bi ana sa sai ana me so akwala ne yale no ni mu bi nti one day omu anya media minimum po. Opo bi cha ka kan ya de ni mu bi na o ti ai o ni mu bi na o ni mu bi sese no ye be for ana na ko to ya re ma na sese Sana ye be for 96.3 o ni mu bi sese sana ye be for ina o ti tu to ye be for ina sana me ka ho
Oba tina isu ana oye dede no. Wo sere kura ma me. Wo sere. Na ye bema. Ya bema. Me bantina me wa o. Me bantina me wa ha. O ka bema. O ka se me ma o time say. O ma me time. O ka se me ma o time say. Wo serious. O ba ni yale. O tira na oye dede. O kai. O sere. O ka se me ma o time sere. O kai no. Evidence no. O se wo ye dan. O se a minimum po. Tie kasa mami ya to aso asia asofofo ni gbo ni baye ni mani nyansa na wo wuni nyansa na wo we are fair that right wuni nyansa wo wuni nyansa wuni enye de be wuni nyansa o ma me o timi ni boni aye da mami o ti wo o timi ni boni aye ana wu yi ni boni aye aboa wo ya usika ani ya be atu am du dan ko enti o ma me onu a oni kusa no obeka ho asem onu a ya to aso me na me ko kan no gidi wo say ton minkunwe o worry me na o shase so ne na ye basa na o into gambling as of first camp na on santi no as na ye einti de na me nwa na so ko wie sa ne bra company on na hweso nti as of first can say ya no de akoto chacha no nti ba me ne ma ne de to chacha no why na to chacha ma me ne na aye ne se on faye no ma me kan to chacha me wa madam o me to aso de ma me yemu shemba ko me ma me kan se ono na aye o boa ene o boa o kan jidi honu o kan jidi ho jidi so ono na aye ono na da right ne busa mi say me de me saka jidi so wo bai madam ma me to audio no so neba akofo yo mu ntimi nya pan ma me yo na wo nya da wo da ifo na wo nya da wo ma na baba ne ko o na di ka wo wa ka to ja ja mi say ah wo na ya kra na wo na enka ta le ndi you need to be able to do what can you do what does mean that no if you put a pass up and over to say wow o mo ma cho mo na o ti tene pre bla bla para Lawson FM Yanimwa me ba cho be ma ho na nene wasi di san komo we na omo bra panyi ba ko ye friend bra ko fikuka ye wan kasa wakonta because me person ka minya audio a e kire se ma me ne ka nanum asem eno na ye evidence enough but when the ye narration elder bright say mo friend na obefa ma munchi na da elder bright wa ama elder enye ono na ade no no wa ama wa kasa je se ye friend ansa ade no wa ama friend na be ma unim obapa ye kase sebe obi ye beifo a enye hunamani asem ye nkono hunamani be ma me kasa mo nkire mo ye nkono hunamani enti se me ba o se ye kase obi ye beifo kwa ye de odo enani nipa ne tena me maami we ontimi mboni aye men kase men de se maami ma se o na oti ho penti se maami obeka no kre me wife ewo ya ye ko da ji anopa misi ho enwumwe misi ho omo ho ne kra no manfo wo yire kra ma me evidence se one ne maami nye fine wo yire aka me pa cho ne maami ya we ne wo yire aka obapa wo maami so de wakọ nursing training na wie pachai ono ade to your school fees eye bibia ona o support de mako unko school makwaji o sha se hoda makuko school makwaji scaff doors for hoda aseme o naka eye boko nsem wo sama me sade aba because the ACB so no ne kan so e be ifo bi anko ba na me dem afa me pacho first time no me ka kira wo say ejidifo no wo say ejidifo o che na wo say yes wo say elder bright one akwa yakwa ezia sorry them ye duru honom no me ne me wife me ti asem na me pese ebeye sky bia nti me friend ne bra ba ko adom ana me friend say adom say ni say na matiu na ye nyina ye fa yi ntu yi se ne ebeye akra ne ho be de ebeto no ana ne bra ne ka che me say akunta me ya we se ma me ye de ebefo na se ne ebeye meme enye nim guase nti meme nkata abusua ne nim guase so ezini sister ne ti ya ye ko ye na ne sister ne bunko to ju me nim so me nan na unim se todan so a ehutimi ma obi emene ka sei me ba cho makọ edi dem na America no me ne ono ana akra na esi ho me duru ho no ma na ma me ne ye se ohun ne ba no ka che ne se yenhwe ne amegu na anim ase
na enye ono nko an te saa wa sorry dem hanom ma me o kan sa ne mebuwa ne ba nie oboa ma me kan sa asem no wo dia ma me mama yen fancy ha papa meet you yes ma me nko ba bia ono le so ye be fo no ke kan sem tina me pesa asam ne kra na onya sure say menopause menim eno de menim mama tina asam no de no mo frame am say ade ma me de nko free na mo ne nye no ene ha no even Christmas no ni e plan de be bre no na mo amfa nko mpacho busani de bi kra me sending 100 or reject busani o send it matenti se woni mo ba pa me ba be ma se ejina wo na wife so because ansem we na according to us ene wakonta wo mo se ne mana aka ni nyina ne nye fine be ye ntu na ni so ye nko na ni so sesia no omo nyina ekwa ebe nyina no omo nso omo ba nyare ono na ne ba de eyare nti sa asem ni si na de onim no kure no o frɛ na onye de omba nti se o pese ye ma wase nkoso afenani mu na onye akwankyere no o se ne ba ne se makunta se o de ne maame akoba bi ama omo se maame no nim ho hwe esi a ebetimi agya ya mamo ni de ye akura ni ye ayarisa na ye nyina ye de ye hwehwe afena ho kanya nsasem intina on kan isemunu wo mami kama asem jaide no na men kasa ka se me ka kire wa beba miteo jaide no dia me pese me chene se akra no sesi ase ya posti no se onko ye adwuma school na ma se odi ne ko en so be na ewo so ko baby ade akra no be ko bia no obi on kra mami omunim ni da odi akra odi omukọ asori baby na mi ni honum okoye die esi ojidi ho no omuka the same thing martin say no makọ manante say die na pese yenye yesi ade pese ne say ye hwa akra na yarisa akra na yarisa nti kwan ya ye be fa so akra ne ho beton eno ne de say wo na mo de ahya wase nti wase na ne be kasa sisi an o man ne ho kwan say akra na obe ya man ne ho aton nti yenko na na friye ho ana me pato an me pese ye de ko ho wo friji die ko na na friye ho mommy sisi a ye de aya sorry na sorry for anim waka se waye sei edu eche oba bitwa na na je arrangement ne se sie mo nko na na free ma me why ready so obeko na na free osuma nko ahe ne chia me ho awo kasa guade ni mo ma me why ready so obeko akonta why ready akwala no nyam na me ye ne ne mate akonta why ready all right senyo na dey no ko kan sa asem bisa no gidifo no frɛ me no ene wo obeka kira me sei minuamo ya sei na me se minuamo ya miensa ne ye nan na ba ko afirim enti wo frɛ me no no se mo woni unuamo na ye akwala no sabra na gefo wo why dey mommy wo dey ye ma yenko na na friye wo mra why akonta mo ma yenko se wunie asem no mo amuso na ejina wo enyina wo bia so wo na wo ka root na me dey top root na eni emienu yi unua bai ene ne kunu na wo mo ba ede sansem we nyina ba eti na na je arrangement ni sesi na monko na na free honom so monko ayi ne chia me na ye ozesen ho na ape mate enti moma yenko na yenko hwehwem na ye wi a abusua ye beba be ka ho asem ede atem ti sa akonta wakoma to yem mama de minia yenko ne enti awo ye be ko de be si bia no ye kwa wonso emfa ehu meba emfa ehu mene kasai ti de me kana wo obi the pressure si so eno ne nkyira sa asem enim ne ye ka eti sa wanu akwaka na se ne osinya nokre eye pressure ne ma wo de kan ya monko na free ho mra ye twen mo why edam bacho mama ye nto aso oba pause say me time no e me time eno nti na matwa so that's the only remedy be ma me ma den man ke pay 2 minutes kasa be ma miteo 2 minutes no e pacho mo frɛ elder bright e me time na so o de 2 minutes enti say no me ba say no ni nyina betwa e wo na free ho why eti wo de mo nkomra oba pa monko mra mame ai say aye baby ya wona na baby ya monko na free wona na je monko sesia transport manager be na monye arrangement mpeka ma ye sesia na monko na free ho na nokre bia ewo mo no ene di elder ai amre mama ya se wo ene di apai ayere sa you know anya sam keto na mami ona na so kasa wa video no so recording no so no oji tum so no o so no na adai na omu di tu agina ne so na mafo anasa na abaise ne so mafo ahun se hono na asa kire ma adwene kakra minim anam omu di bibi gunsuo ma ne no mo
ɛhɔ no na ma adwene CCP ɔn sɛ ade a wonyɛ no ɛnsa sɛ obi wa no ka ɔn bɛyɛ no nya ade a da fam saa sɛ wobɛtumi agye atom sɛ ai me yɛbɛyifoɔ me na me yɛ nom ne ade nti ade a wonim sɛ ade no nte saa na wɔka saa yɛ dɛn ha me mom deɛ manfrɛ mpa ma ɛhwɛ ma so o ɛhwɛ ma so deɛ ma no hwɛ ma so no sɛ sɛ wohwɛ mu a maame nso ne ha wa ɔde ba ha ɔno na ekura ha ɔno ɔde ba ha deɛ ma ne de ba ha ne sɛ saa asɛm na ɔkɔ kaayɛ no agu n'anim ase ɛno nso akyi no ne ma no apo no ebi ɛnhwɛ no ɔma yi wɔn ani ama no ɛno na ama ne de aba ɛna ne nana no nso a wɔse gyidifoɔ sɔfoɔ no kan so ɔbɛhwɛ no nso asɛl akwara ne ho antɔ no nti deɛ wɔde aba ha yi ɛne recording a yɛabɔ yi ɛne nea ɛkɔ so yi deɛ ɛhwehwɛ ma so na mmom nhwɛmu papa bɛba ama atumi aboa na deɛ meka kyerɛ ababaa no ne kunu no sɛ ɔmunya abotrɛ ɔn sɛ na wɔka asɛm bi bɛyɛ ko yɛmfa nisoɔ ɛnko wontumi nhwɛ nipa anim a na wone ne nko ɛyɛ sunsum ade a gye sɛ wode mpaebɔ ansa na watumi adi nkonim so obi ka kyerɛ sɛ bɛyɛ ni hɔ a ɔboa bɛyɛ deɛ bi wɔ hɔ ahommɔne wɔ hɔ ɛna bɛyɛ so ni mɔmani dabi ya na obi wɔ hɔ a wɔse na nkamawewa nkamewo wɔ na nkamawewa obi anu ɔwe akokɔba akokɔba de obi anwe ɔbɛto ne bo ase ayɛ wa mu anyini ma bibia yɛ fine ansa na ɔde wobɛyɛ bibia ɔde ayɛ na mmom ɛno nti na ɛsɛ sɛ yɛkasa kyerɛ nipa sɛ fa ahoto nyame so baabi abambɔ wɔ ɛwɔ nyame mu ɔsɛ abandenden ne awurade din ɛnum no na ɔtene ne dwane kɔ na ɔkora no baabi a enipa ukowura unya bambɔ firi ahommɔne bɛyɛ ne nneɛma ɛte saa nsɛm ɛyɛ nyame ɔno nko ne bambɔfoɔ te ɛyɛ sɛ nipa de ne ho to nyame so na wɔnyɛ nyame mu bambɔ na abayifoɔ no ha adwene manfrɛ pɔ ma me da ase ɛwusa me da ase sɛ ɔgye brɛma yɛkɔhwɛ video no ɛbaeɛ na asɛm wedie yakasa ho first one maame no baeɛ no ɛna ɔde issue no baeɛ second one ɔno ase nyame gya issue no ɔmo nkɔka wɔ fie na edidi mu na ne ba bɛma ne ka sɛ dabida sɛ sofo etimi abɔ me maame bɛyie die a na ɛsɛ yɛ de yɛka ho asɛm na yɛhu no kra yɛ de ewo mu na maame no susan so gitu mu sɛ mia na me ka se yɛyi asɛm no nkɔfie nanso masanso agya to mu sɛ yɛnsanso ɛnka asɛm no bio ɛna ɔma bepie mu ɛwɔ ha se ne ba no ɛne ne ku abepie mu ɛwɔ ha se na asɛm we no maame no in the first place no wanya adie sɛ ɔgye mu sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ na agya sɔfo ama kwankyerɛ sɔfo ama me ba kwankyerɛ sɛ ɔnyɛ na nipa no ɔyɛ me ba yi ɔbɛɛde obewu na me maame a agya minim sɛ ɔyɛ me maame a wahwɛ me a na wo ba bɛka kyerɛ me sɛ me ba oya kwankyerɛ wi anase esa asɛm a sɔfo na aka ne nti no megye atumu sɛ me na me yɛ me nana no maame no bibi ɛyɛ ayɛ suspicious ɛwɔ hɔ no ɛne nti no yɛpɛsɛ yehu emu no krɛ ɛne nti na MFK ka sɛ ɔmo nka asɛm no na egya na nka asomdwe ntime ɛmmerɛnte busia story wei yɛbɛsa nso atena so bio because yɛpɛsɛ yɛ verify sɛ asɛm a maame no ka sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ no sɛ yɛ no krɛ anase enya no kwa because asem wedie maame no ese yeyi ni fi ohaw eni amane we mo because of be year oka yenti no amane mana oni omote no ama omontem atete esa asem okogi tu mu ese oye before no anim se onye before nti ebusia story we bibia be fie kire edi abebia me de ebeba abesom na me ka sa ha egusu aye me de Ghana TV social no so be subscribe now I like now do comment so about comment section ase ye be sanso edi nhiem